Oko Street ni Susisia, the big question among Kumasi Asante Kotoko fans, they say, do Kotoko really need Kobina Wusu right now? Because Asante, currently as we speak, assigned 3 strikers. Sad 3 strikers, see, Obia, you fit, solid, no holding in the names of Albert Yeboah from Great Olympics, striker now of free Great Olympics by, or ɛna Abdul Rahman Abdul Karim nso efiri Sudan ɛbaayɛ then Felix anaasɛ Elvis Cheba for Auchi a ɔda screen nso ɔno nso ɔyɛ forward a Kotoko hyɛ ase yɛ training nyinaa no ɔda anim hɔ ɛna ɔstrike ɛma Korobea Asante Kotoko so in total no Kotoko forwards na akɔyɛ 3 ɛna the purported move of Kobina Wusu first round of Ghana Premier League no ɔtoo n'anum tuo kaa sɛ ɔno deɛ Korobea Asante Kotoko ɛna ɔbɛbɔ nti baabi any Gold Stars for no engya no nombra no mbɛbɔ Kumasi Asante Kotoko but unfortunately league na baawie as in the contract with baabi any nso abaawie but still na player no Saudi Arabia na mede mate yɛsɛ contract bi abɛn wɔ Saudi Arabia but currently as we speak Accra so focus so akɔ ho ama player no obi betu kwan a ɛyɛ obvious say ɔkɔ nkran na wako process nyoma because Kumasi the friend no Prempeh international airport no ɛnyɛ ready almost be ready by September or sa October mu be na plane betime to every Kumasi akɔ Aburukyiri nti wode ɛno no yɛmfa nto nti player yi a ɔda so yi ɔwɔ Accra sisi a menim so o process no ho na hu ne ɔma no akɔ Aburukyiri contract a ɛbɛn ama na sɛ Accra so folk a yɛtete sɛ ɔmunyaayɛ a ɔmo ɛbɛfa akyire assign no because boy no menim sɛ ɔpɛ Kotoko paa but ɛdeɛ na asi ɛdeɛ na asesa ama afɛ deɛ deal no delay na senior citizens cry ɛwɔ street no so kyerɛ sɛ Kotoko strikers mmiɛnsa yi Kobina Wusu bɛka ho na ayɛ for deɛ ɛnyɛ too much and I'm saying no question we deɛ me senior citizens ankasa ɔmo the internet no so which is YouTube no so Aburukyiri Ghana man hai baabi a me nyina yɛ ntoatoa with Kumasi Asante Kotoko 3 strikers Yakub Abdul Rahim player friend no Albert Amoah is a very good striker, very potent, and player Felix Cheba for Kotoko Sankofa Prince Kobina Wusu Mbeka home. And I said, dear, na my focus say, young dog no cry.